Yes, stop your mona. Yes, stop your mochina. So when yes, can be free mudia. I didn't call on what the 21 report to a movie. One I report to man. What's I say out this one or you two? Is you now on Crawford? No, I say, and why a home dear? Sema Akufo-Addo'S soon co site and Koyama Meribim. Omanfo free ye mra. Omanfo free ye mra. 1978 men's boutique and traditional wear. Ena free. Nananom ahemfo. Nananom ahema. Nananom chiame obi a wukodi hene. Anase akonfompo. Se woba 1978 men's boutique a eye kente. Nananom entoma yetutu eguso edeko eye. De eye agefro kente papa bi ediko dwabo ase. Ope ahenema. Ope frugu. Ope niche. Ope chachao anasa ope abahema duku ade bobo wonsa entoma wo be fra kente papa bia wo betu aguso de a eye 1978 men's boutique location no ewo edum ye ben Access Bank bomoden na bra na ene medidwa na wonu hu da betumi afre wo 0265188889 1978 men's boutique was say na nanuma fade de a aha ena obenya na moroso Otumfuo ni se asemi dika edika inabeka miaro miara enyo biaro miara obere izibo ezibo inabebo yenaro yenara enyo biaro yenara oman na kwa kodru baabi a esemi no mienu se wo se ye ma ye nibre na ye sorry na baabi a e wo se ye ka no ye ka baabi a e wo se ye ye no ye ye nya se bedru mrebi no wo a wo hwe me enchirima ye ma nwa ne ye nanan ma eba no ene bebre ene gada ensil a ya ka bo me kan se Galamsey se de eho agentna ewo memu ama ensuansuwa ensase yen kwaya wodo empo akra ewo mu ehwe no ama ede wo haw bebre aba ma di enibre bebre aba enne black power ye Ghana ni ba emapa a omman no da na koma so ensem ni bi abobo ebeba ayesefo asoche a ye pese ye begi adwenche na edi free ni ho na me no mienu ye hu kwan papa ye befa so a saa wo haw ye a abayi ye betimi ahwe na yesi ano kwan wa ye kire wodo bebre ena ekoso a enne ni nyina no ye de begu ho no mu na afi ni ye di ho abubu So I a problem da. Enya one man here na started. Eye obi na opese anka omo ye nanka ye di speed. Nanka ya court nanka ya stop Galamsey for nanka ya lose your seat. Yes stop you omo na. Yes stop you omo china. Bufu airtime enye. Na mum enso yenso yen kese yenso ayemfum so bi. Sanza baby a wotie no wo ho ne nana bo ye Galamsey. So when yes can be free mudia. I didn't call on what the 21 report to a movie. One I report to man. What's I say out this one or you two? Is you now on Crawford? No, I say, and why a home dear? Why, what can home dear? I'm passing by our church or crash. The new movie. And you also 21 you know, I say no on Crawford soon. Who's right? Make what about Mamma Neda? Mimpo. Oba mama ne da se nana minsuo nkrofo kura etu se no na menkrofo nyansuo no wa free bompata aba mama ne wa free joso aba mama ne da okura wa beka ho azam yes unso a wo hwe ho no a me di kro na show nsa ne asasa yes e kro no nti unso nhuni momia ye ka aban ye ne na ka de se nye wo munim wo fa soja fo ko ye ko ne nam ho na ye nwuran aban kasa enkrofo etu ho na ma sika no a de ye kwachi no a wo yeso otu Galamsey na ho ofi na ogina ho no wono wo sika bi odi tu enti kame ho na yenkoma black power akwa abakra na yenko enim nana Minia. akwa abai Jos minia. na ho ye de Oba de na mada woro ma metiapo. okay ene obatakale nso ye mefa pa tuntum na ni da ho kama pa wodim se ahoma na omode ye no eye ahoma pa
Se maka se ebi ma me nso afini da bia wo se ba nyama na maka na fidie so amobi ehu se wa anya ama me se onkom me nka se mama comfortable na mpese na me say ko se bi wu a odi ma de Dabi na wo ba ho no ma yede na me na mtim bedi wa Black Power yenhwe mami ni kan bisa wan kasa wadwenkyere ewo Galamsey a ekosi minim sa wo wa hwe mfonyini ebi ba fon social media ne ade ohu ne ekoso wan kasa no de ekoso isai na uhu no mini am dase me Galamsey mun sem bia ni ho a obetimi de sisi mi Ghana ha matena wasa kurupon 8 years na matena tontuko manso kakra ana makokọ site bebre a akoye gold adwuma mankrofo okay that is a one kasa kwa why be pen say Galamsey oh na me ye komfo a me ko site koye adwuma oh okay se bia okọ ana komfo kora no obekọ site akoye adwuma je se Galamsey ni na ko hu ohene ama ohene na ko twa dwan ama nsuo na ansa na wo komfo watima ko nsa ohene ne ma wo kwan e ma wo nko eti me kura na me hya ase de baabo nten se sibia China fo si tuye kokoo ni ene megu ni ma ko hu site no ano ode nti aban ne fa ne nansi fo o hwe ye page na dada na maka ho asem wo wa e ma sabro no mu de kura me bo chema untumi bi se ono ne ne hya ase da bia o mu de wudi sem e koto me so na me se Galamsey no maka de afore me se konfo bi se me ye Galamsey na me da to me kas sa I was site no fine nwa konfo woni aduro so they say na de wo muni wo ye konfo na woni tumi ontimi ne gold adwuma e was site ensida de be man nsuo ni bi obaje ba gold wi ayi se ogene by force free nsuo ni ho ti woni tumi abetima command nsuo na ontimi ni gold mfiri no ho na Galamsey ni be ko site akoye adwuma no na ohene ama ne kwan omo won saase ni mpo de omutimi ko wia saase ndi wa kuafo ne nsem kuani ni behu na woni na ka ho asem obi okra otimi gye to so onton ma no ba ohene amma kwan a Galamsey entimi nkoso da ena ahemfo no omo mistake ya omo ye ne se omo tena ho ma amanyofo no de obi wo de concession ba se aban ni mom ama ne concession enti onya de krata ne be kire ohene ne se aban na gye atumi de concession na ma no se obetwa forest se obetwa dua se obetu Galamsey se de na obefa na asase nim na mkrata na efiri aban mu ni nti no na ohene na boto ti de bebo ohene ni tirimu se ene se aban na de ama na de a ene na menye me percentage ye se ohene no so timi gina so se ohene na de ma wo se hwan na de ma wo meso mi wo mabunu wo mi kuro mu a omo so timi gi concession na ye dia nka sa ha wo nyina nkatu atwa ba ahemfo no e de adwen amanyofo no de adwen akekira ahemfo no nsa agu omachi mu twa omachi ma de me pese me mo ohene bia de hye ne tirimu ni se usai kire sante hene ohene bia usai kire ne bia ba bia ode ho ahye won nsa no emfa nya amanyosem nka se ye de tumi firi aban mu abanti kuro no ye wo dia yenchi amampo hene ne yenchi adubi asen so kuro no ye wo dia ye de agya won de asoa wo adan na se tete no so obi ekonwuram na omaya ye kohu nana gu nsa efre mema esintwene so de nipa wurawuram satani ni police ni soja enna amanyofo ba ye de sebe woni wo yere dampo na ade eche na wawu a ye nkobo wo hena manye ye ngobo police fo amanye ye de sane ma na hihye tirimu ade police soja ene tumi kakra ye nyanti epeso omo ya no mo de kire ahemfo nse gomachi ba afiwe enko nsa wabo ahemfo din die se rensu akase e wo Ghana hanom a densu pra ofe tano ankobra a enne ni nyina aseyi a metini akase nsu akase ya mabobodin emufu apɛ ene wa santema ofe na ofe no okɔ ofe so kra ne de na ɛwɔ na ɛzese su kirema ɛyɛ bia ba akopɛ ɛyɛ baabi ani kwam hɔnom baabi ɛna ɛno de wo ma yɛ Galamsey ne ɛde asɛ no woyi no firi hɔnom a mankran asuo mankran ɛna abɛka sɛ no nso ahemfo ɛwɔ hɔ ɛna ayɛ nhwɛ ha
ɛna ɔhene Otumfuo de ahyɛ ɔmo nsa ɔmama asuo man kran asɛyie woyi no fro no ma obekɔ bekwae ne anwea nkwanta kwa mu ɔmo frɛ ne sɛ ɔda saa nsuo no saa ɛna bekwae ahemfo ɛne wɔn mo mpata mu ayɛ ntwa nti na anu kra mate sɛ bekwae ɔman hene na mansie pramre wotu ahemfo no bi efi ɔman yɛ ntwa ama ya sɛ nsuo no nsuo ma bobɔ so di nyinaa no woba lake bosomtwe a ɛde sɛ sukyerema wokɔ inyabea ɛsoma manfo bebre wa asantema ma nsuo no ma ɛde sɛ sukyerema edenti ɛna enkrofo binom sɔde a na de oti okuru bi okra bi obrawe nwoma so asantehene ɛna ne din da Appiah so na wo mu twa na dapa nsuo akase amabodi central region eastern region western region ɛwɔ nyinaa akɔ central region ogwa amanhene wɔ hɔ ye ro sabe makwesi ata wokɔ ɛyɛ eastern region a ɔkyehene ɛwɔ hɔ amotie for panyini wokɔ western region a yɛwɔ sahwimahene ɔde a wɔwɔ gembibi ɔhɔ kyese enkure nyinaa akuamwa sɛ tete ku akuamwa wɔn mu nyinaa wɔ hɔ no wasama mfi but yɛmmɔ wɔn mu din ensuo kɛse nso nyinaa hɔ na wɔ ana na fua baako pɛ bi a ne fa ɛna asai be pia santima ntema de bia na santin na wofi sɛ enkrofo twa na dapa na wɔn mu di natam ɛwɔ social media so nua medase ne akonya we a wɔde ama mi na de mesre yiwura yɛwura sɛ tu ni sɛ na dawroma de nipa kafa ne ho nyinaa no mesre sɛ ɔmfa ne sɛ ne ma ye ne ane yakasa atia no ɔde bɛkyɛ yɛn na saa asɛm we a asi no ama yiwura ne ho asan fi sɛ de na me pa ne sɛ nsɛntwerɛfo mo bɛyɛ research because obi ama na no so asantehene etu Galamsey santehene etu Galamsey eti na obi ahu ne sɛ santehene na etu Galamsey na santehene otu Galamsey na no mo ka ne nyina no mesre papa sɛ wei ama yahu ne kɛseyɛ a wɔyɛ sɛ Ghana ahemfo nyina hyɛ nase awu ne saa hu sala me hunu Ghana ahemfo nyina hyɛ nase enti obi ahu ne sɛ wona ayɛ ɔhene kakraka woni Galamsey na won ka de ane won age percentage ti sɛ obi ti bama bi so no say wono de wɔyɛ ɔhene ne wonu Otumfuo bɛtwe a wotwe akwan cause ba e ukrum ne nsu asanso ya mawudi ya tra kɔbɔ ɔhene ɛsɛ wono na ebuo ne ani die wona ni wona ayɛ kurowura wona ahemfo nyina hyɛ wase ti sɛ kuro ni sɛ yɛmfa hyɛ wan anso na ufie anso ya pesa wo ka ho wona so ka ho asɛ bo ka so nipa de betie ti ho ne yɛmfa hyɛ no okay because Europe motive for wura ne de ohunu sɛ enchichemu wom obi a obabi a ne se kan koduru ba wiase nyina nim sɛ ɔno na yɛ ken so ti ase enti sɛ na mode to no so na muhunu sɛ enye ɔnoa no sɛbe kwahwe a ba bi a mukasati a ye wura a sɛ nke ye wura mpo ne chaachaw dada ɛda mo mahemfi a enka enkrofo betua sika aba behwe mpo no mo ankasa ntia no ene hwe enkrofo bi a omukasati a me black power sɛ babie omo ba bosom so babie o mani enti ye mpene na woni wo mam bosom da bra bagye die nananom kyerɛ me hwɛ me kai sɛ me kɔ wasa kropon foforo me pon me ho foforo bɛn 19 years ni ɛna me motia panyin no tutu ɛka kyerɛ me sɛ maafo na me sɛ agya ɛna ewiase ɛbɛyɛ kakra bi wakom na ya fawo no hwɛ yie no wamfa nkeka wa ankeka wo ewiase bɛyɛ kakra kaketua bi sɛsɛ agya me de munyai no say hwɛ yie o no ma me won say ya ti me de hwɛ me tirim sɛ me mfa nkeka wa ankeka me ho na mmom ewiase de ntimi nya ketua bi sɛ na me ti ase mo so mienu mai o me ti bosom na asɛm na o kan ye no bosom mienu mai me ti ase no sɛ na social media bi bɛba o kan asɛm na the whole world obi abɛte jama wiase na ayɛ ayɛ ketua bi enti adan na wiase ayɛ ketua bi na munim sɛ santehene na yɛ kuro ni nyinaa ahemfo ni nyinaa mu wurade a ada na de ɛkɔ so no momma mɛka nkyerɛ no na no ya okɔ okotwa ayi friends pray a okotwa adwan yɛnhwɛ sɛ obedi akonwa pra watwa no dodo sɛ tibi because obedi no wahu
Panyini due mante. Panyini so se ti bibia na be ya be konkonsani, wo be yo hene kontomponi. Uni mi se so mo de Galamsey to ye wura so yi. E na ye wura so. E na wo ka asem bi a ka se be uni mi se ye wura ko gudu hofi. On se muko no ni nso bi ansa yi o. Lake broni kura ba bedware. Na no ya me hwemfo ni broni bi a yesi wo no de ye wo no nsuo so na no ote aba bedware lake. Won ko Doma lake nko dware. Na se Doma lake na. O lake da ho. Onko dware. Ni ehwe se wo de no sa be pia. Ye o ba bi wo ho kura na nsuo no ntime no ma na nye yi. Dabi. And then mercury and sunlight. Ni nyina ye dra enya ewo yinsu. De mesre nyina ne se ye won nkrofo bi wo Galamsey fuo mu a omo ya abura ankasa. Okay. Na nanom bekoso aku omo. Okay. Na nanom bekoso aku omo. Ye nhwe na fe ye nwura mu. Unu se MPP aban ni pensu Galamsey no one ye de ni. Ni bisa safi se ura ene Labor Commission abomo ye adwuma nyina ba adwumafo ne adwumafo aka nyina ebe yo ye kire ni enwie no na menyi wadwe nche wie ya mesade foforo beba amen no okogi hoka eye aban adwuma a ensa ene ade no mo ye wura kofi dwuma nkane no na KMA no ye boss a woda ano ne ade obeka ya emre bi kura wone mama part enya ntokwa bi pa wa pa patisi Appiah a na enye asem ketwa mami mfa nwura no ora MPP aban ya ni pensu Galamsey no oni ye adini yie ni bisa safi se beba na menyi wa no kura mfa ho na mkubira kofi ahwa na wura kofi ho okay MPP aban a chairman untumi eda no wa Asante region woni ye ni Galamsey woni ye ni yie mebo obi so bo wa na chairman untumi wa den se mebo Galamsey ni bi so bo wa Asante region na chairman untumi na se enema nkoyie wa aban ye ba Galamsey afa chairman untumi na mebo no so bo adentra mebo no so bo che se me ba Ghana me hu chairman untumi a obeye chairman ema MPP oni mans ebi a wo Ghana ha me hu ne mans company e wo Ghana ha enso oba TV so ebe show gold o akonta mining company ene dia ebe show gold se obi eye mining eye mans ya ye shina excavator na oh debi so wo oba abonten NDC tam atamre tam se o machine excavator makoma 50 no de ye gold na no dey na mans ye she debi so bo ase mines obi anko nko she no Newmont obi antimi nko because o ni nkrata nti eba ne se na Galamsey wono de she na excavator 50 ese otimu se oni nkrata nti na office nti na omo che ne she no ina nya amanyosem so de na amanyosem no na e de na wo ye Galamsey nti ya aban na she machine 50 so te ase ehona aban na ye mistake na wo se wo je eno na da bia me kan se nyansa nim se obeshi excavator so te ase ba ya she no mistake ya ba ye mfiri se na na ban ni so no mpo no ye she 50 eti na ban ba so no ye be she say oh mashipa ono chema untumi na nkasa no ye be she na excavator say MPP ba ya she na excavator say MPP ba de ono de na excavator e be ye she bi enso NDC tam ye she bi enti ye fa so bo no mo hwan enu ti na office e wasa de so bo no ene se be free say o se me de so bo ne bo no opa omra bonten be ka say Galamsey na ekoso Asante region onim ho hwe but it has been alleged say uko Eastern region puye mantama ye reja pamasa ono nso ewa eye regional minister Eastern region ono nso etu bi den ewo ho no it ade na wo untumi nko adi tema untumi ni bo na baso Asante region okay me bo na baso wo bo na baso se wa say ye nsuo okay so ti ase wa say ye nsuo me si me ko sabronu a omo de awudi sem ko to me so no Galamsey na ekoso sabronu mu no chema untumi na hya ase no me forest omuko si mu kwaye baabu na obi ankan ono na ya kontamine no omko se enti no mesre ne se MPP no official wa bra onja nto na se musika nso onya me tiri so de bi so bo party no bra nti party ni betimi ahwe ne sa se wo ma ne nye party de enya MPP na ukosey nsuo no ye maame mu boho kura mu ntubi ma wo mu na mase o mu nsuo no med afra o maduane a ene osa
any typhoid kum nipa no party no mo do say ene dia betomu eye abrochi United States of America mu a ye ni ane ye board ye bank ne ye ma bia ya export de kwa abrochi no abofo na hu se ye fe bibi mercury ye fe bibi sanai ebi wo eniane no wo munye se on se med on se me ka se me di Galamsey achi e wo site ma ye me se Galamsey ase na me konya China fo bosom bi ne friend Shinsholi o se Shinsholi China fo bosom Shinsholi e ho na me konya asa bosom sort ase Shinsholi nana sort ase it's what dey hear adwuma sesi a o me ne nanam no kasa out ase o se was atwi Shinsholi acho se enem no kase apafo wo Ghana nyina so mbe yo ye kire ama Kofi Dwuma enka ne na ka me wo boss enegi okwa eye nsa ono no ye managing director o se wo yo pani a wo do be kwa kwaji Galamsey aye o mu free se ese o man no apafo wo mu nso ye ho be tie kwase akatua hihya ye ntimi ntonso ye se kwakra nsu ye ntimi ntonu ane se ye kra nuane no o se wo a wo do be jima wa ma adwuma bia no be yiwadi minia papa me ne nya adwen me ne nya adwen na adwen a me ne nya ne se enye ne person nko na demonstration aba MPP NDC ta bebre bai soja fo ne police fo nko na anko bi aban adwuma bi akọ bi ana Galamsey na nya bia wo ye bia na se according to ono ma me nka de okan ye to bo se nyansa wo na se nyansa ni mu a o se se ba yi o ye kire de etia Galamsey se sa asase de a ene enyo ye kire nso mfanti adan fie ene akwan yi fi se akwan yi nso sa asase ye si dan so sa asase opanyini na se mo kan ba cho nim fie say o watwa Kofi Dwuma betwa ma adusia money post Kofi Dwuma atwa ma adusia aduaso kra ya Kofi Dwuma benya sa o se ye ba yi o ye kire tia Galamsey dia adusia dia ni kwa so ya aban adwuma o so ko pension kwatena fie wo lusu ni membe na se ni Akufo-Addo no ase ni Akufo-Addo ntidie ne ba na Akufo-Addo ba wa o so betra fie se panyin kasa sei na se kra o yare kra nyame na ya adom na no ho ato no o se ni enya dan sisi because ye si dan ye tutu fom ye ye kwan so ye tutu fom papa panyin na ye kasa se me pese me ko bebre Ghana for ye fanche man na se 60 years Ghana adwuma nya 60 years na ko pension nti onya sei obetwam 60 ndia minim se Kofi Dwuma atwam nti otwam awda so enne maban adwuma mu na se ne bampanyini na se wonim se te se Mahama Baumia mo type no so ye do mo ye president Baumia kro nya 61 years Baumia nya 60 years ene se no so ko pension ono so nya 61 firi se aden na obi wi aban adwuma na wo 60 years yes won ko pension na obi timi nya 65 years no be president adwene way bampanyini ne court de judge say de time judge em says abrese 70 na 60 years ne ye me kira de me ye doctor me ye nurse me ye abadwuma ye phobia na obi nya 70 years membre ne way eto da bampanyini ni timi paden so wanya de but tumi no timi sa de mra ne hye jumi sa membre we ne ayemre ho membre ni nkoye asema o kan edansie ni Galamsey fa ho be se ni nyina mo se Galamsey etu asase edansie so so etu foundation ekwan so ye ya sa asase obi na dia abi abufuo anya abufuo kan no yere pa TV na me kire se e dia asem tin ofitin ya se memre no enye nyini na ama na ba fo mo now discuss me am nua na ya mensa Joel ana no obi sa na Galamsey na wa ye sure se wo life me nua memre no nyini ka o se wo be kwa koye bibia na Galamsey yo ye checha na ne enyo ye chemfenti akwan aye kwa construction so ye sa asase edansie ye sa asase tienye demonstration fenti asase ona mu se papa no ame money post young free menu post no so na yanko na sem no me pese meka bi anja be makoka de yanka youth no so onim se youth ndi omugu so dada ayemfo ni bi nso ani abre a wo mu nyina wo bia e kasa na so wre ne e koso sese ya ni kwa so ano no asofo ayemfo adwumayefo emabunu ebinom eye doctors and doctors no de aba se ya re oni se ye wo nkwara ne bi o monsa bobom ebinom ani akata yesa anima bebre ene de abeto dwa kwan se ya hwe ya ye mema no ye nkwa mo na ekweka oban kosua ma ne ye ba no so ebe ye mmere cement no demonstration no o ma jaba ho ofie de hina condemn na o mo bobon enuro na o mo bon hiwuran hey e dangerous enyo o mo shi nwa bate ye nse ya asase ense ye nsu nti ne ye hwe Galamsey beba ye mfa nka ho sa on se o mo ka se ablofo na test se med aba aduane ni so ti ase
Enye med nko na wo aduane nim. On se banche yadu awie no a aduru ne boso no. Ye bo aduru no a chemicals no ewura banche nim. Enna sese no machine no mo de wo fufuo no ye be sere wo. Eno so eku Ghana fo. Galamsey no de essay no enye hu ete se de mekan. Nana wo di. Me kura me ka kire wo. Ma ye adwuma bi wo ho a tie nnuane akopie US nyina mercury ne sanan wo mu no hwensu ase wo Ghana wen sase as eya wo TV ana me ba ma me kire wade ye stop poison na ye save ye betimi stop Galamsey ne simple asa poison ne de nana ye obi bo ne fo su mura de eno no de ye ka se ye besi ano ne akasa ye kakre ba Galamsey ne ase na wie na wonim se de odi Galamsey ne ba ye no nana no do se kwa na timi to se nnuru bi di gu o mafu so tabda titina na nkrofo do na ye Galamsey fo no aban no odi Galamsey na oje agina mu no na de aduro no so ba ye ende se ye no kro ye Ghana aban ana ema nnuru ne ba so ti ase wonim se mampanyi jeje running staff wo akurase a abato duru a ma won nkene ne ma kutokuro na condemn bia ni ho ba Galamsey ne de metimi aka wo Galamsey ne ho no se one ama ye kokoo sem abafom papa enu amehwe ba ko bi o team region na branch mani gin no ho ose wono no de ni kokoo no enya de obemu motu Galamsey wo mu de because kokoo no ebe wo afebo se enne ni kokoo no ogina no wote a wanya obenya ba ese 80 bags nso o de kotogu ne koton ba ko bia 80 million bottle ba ko bia Ghana 30 million de o se da bi so de kotogu on se oti for framantem for mo ben togu so de ko ne koton enu wo tu for se me enye Galamsey amen nkire wade Galamsey no ye wo kwan bebere ho a yebetimi afa so aye ebeboa oman no ma ahokire emma oman nim ye nhwe mans omo nse asase no betimi awura ase na esoro no kura no odi aye waduane adidi so no wadidi ase boba na ewo mu no na wa ma obi ye free bi choppers anase pillars obetimi ama o pillars na emu masase wo so ba ene obetimi awura mu by Galamsey na ye no ye won krofo bi wo efro mu totototo no anwonafo pa na timi ye pa samfan fo abi eno nya chamfan okay ye friend totototo omo na di nsumuna ankasa okay nsumuna no China fo no ntimi ni nsumuna China fo no nsu no unya nsu a wo ye strong wo se bia ofe utwa pit wo mo ba gi pit no ba tototofo no de nsumuna no omo pin bi omo de wura ase ba ebe di nsumuna ni nya no omo na se nsu ba omo so no police fo nya omo wo ya no to nsu no ho no ho omo mo nto asase wo nsumuna na ekona no watimo ananu ya bisi social media e ofi ana apra abrante no ho hira wo to mu a omo beti wo dware kokora so ho omo mo na se nsu omo bo night nyina enti ye besre se on se yenua baako katache frifa na dwuma na oye no eye ye besre se yen support no na yentimi ntuga se flawless kura ya se no se die so ya se no na obekọ no na okuta permit mo kai se na Akufo-Addo ba ye obe share se small scale mining bra beje krata enti krata na wode ma mo so mo fa ngwa Galamsey no waje ya na so da so ne mo oh so far since 1995 records da wo de aban we ni aban a wa man krata pa so mo fa ngwa Galamsey enti se nsuo ni se en fa so bo mo hwan ene se ni aban no se ekoyi anka aban na ebebo na ba so adan na Otumfuo na ye de bo no se bia ko no se de ye nuanom fantifo kan on na nanyim ye har so ta se enti ye besre se baomia na eba omra bonten meka se wonde wonya Galamsey no betwam me ba cho baomia special ayi ne campaign advisor osi wo mu nya ne enya na china lawyer ba ko so ye doctor MP onu so se o mu nya ne enya na china wo MPP ni wo mu reason ni nyina ne se won de o maka amiate se ye kwoto aba o mu ya ye beto abatia wo enti no on se oman na adwuma nnim enti se yesi ye stop Galamsey no dia ye wonim die bebria o metumi ya tete se na Galamsey ho nye na Galamsey ba o ba na nse nsuo opa yenye excavator mfrim yenye tototo mfrim nye se nsuo ne be se ya
Some machines will mean in the same. By Galamsey no home. You'll be about who a friend get to and sends you. Get to. Omuno mu asase ase. Ekoyi buba no. No de akobi ensu ketewa bi ede ba bi akoya. Ensensu. Born ketewa bi no ayese. Wo wura mu no anante a. No makodwire gu boto bi mu. No matwetwe ngakra. Enna ye oba so a friend dig and wash. Eno so ensensu. Cause ahoden sen. Unimu. Eno so esensu ankasa. Cause no machine ba yi load. No mo horo. E pumping machine bi about 20. Na oma bie ensuo na hwe na oma de horo na efa board no so enso se ensuo pa na China fo de ye oma de excavator tutututu a oma de trome nyina ahoro no enso se ensuo enti adan na te se adwuma ye oma ye ne hai blasting ya mtu ni ginginginging ye o papa o ho a wo de gusu a entom blasting kese a meti ha wo te ha obetima blast kura enya hwe no ne board nti wo pe opedi bekunye o ma fa ya sase eti ye besere amanyofo no sese omo so omo mpene na so be Galamsey ne dia ye de ni asem bia aka nimum de mesra ahemfo ni monyema sase moji masase a asase kro de be Galamsey so be kire so obi enim se Ghana ha ohene nto asase amanyoni nto asase ohene na de mawo eti se wote ho a se me meti hai na se forest we ye se ye de ma concession a bisu metu yaje ama forest na da ho ade na tem bia ye fa forest na na de ama obi otenkran obi otetakorade obi ote aburuchire se omra beje concession na o metwa nua wonim se ye te Ghana ha ye plywood di kwa aburuchire etwa timber di kwa aburuchire timber no hene na etwa ana ya aban anye Galamsey no nko na ese niam o de timber no so aye no anse omu ye ne etu nua no gu ni etwa nua no so de ko ni ade abe kakra dan abebo so yesi akra nua na difra bo ese bebere nso bebere o mo na de na bo so dua no wai ene dua no kura onse tete na de betene ani kube na boda so ebe sa ba biem e di bambu na guso kube no kura de bo so timi nkansen bo so so ho ya tena se am ye ne ma bebere na asai empanyu ahemfuna ayo hwe ha me pebisika meje kakra ese age monsem age monsem ese bi ni se mo se nsuo na se no amanyofo no so mo mpere me si ye boso bo a me mo amanyoni so bo wo hene na me boso bo ande me nso me no ya wo na edi kuro na hwe wonsa ya da bia ya bo ani abo mampon hene di ni abo ni odubia se hene di e de nti na ebu omudi omo de omo se mo de abade se ama muntu atototuo ama nipa be 50 ena omo bo mo forest ho ban a wo betima wura ma e we kwenya tuo mampon hene so ntotuo adubia se so ntotuo o se me mamuntu na ha de me mamonye enu anu no wo be ma akona kotu e wo mampon kunu num enti adan na yama ahemfo no bi yama sika di yanim ama amanyofo no di sika ahye yen egu yanim ase enti e ba ya ne akofa aba nananom ka ho na akowie ni sei amanyofo ka ho nananom ka ho so na ye akonfo so ye ka ho adan ka ho kakra nzan na so adan na akonfo mo ka ho sa ye akonfo no de ba ye ka ho ne sei ye wo nsuo bi wo ho a wo hene ne ma okwan se kwa utu amana na godum bam wa na abeja kwajai mi se mi kodura meje cause wo hene wa makwan nko ade a kuro ni nyami kuro sa na ne first ni ehunu okay so enti me ma ye site adwuma bebre a yetu koko bebre atu agu na me hunu se me bosom ne ye hye di se gold ni wo honko ade a se de tie bi o se magima wo pa magima wo no na wo se asase no okay nti na wo de akonfo nso mu bia be ka ho okay mate ase eti me ye kosunsun mu afamu a oman no mabo mo fom bi e wo se posi me ni o mu wi on be chew ande sunsun so akana ni so de ase o me de me no kure de no kure why me da ase ebuja black power no asem no de da no amfa nto a efito we ekun we ye mimi no mi no ye nyina ayekun yesre mo enya amanyofo nko enya nananom nko ya na de ye nwanwan se ye bo nananom di ni aba amanyofo di nanso eduru bra ye mfa sika nko kransu a se nipa yi mienu no wo be kra ne ntem e de aba ba me no mienu ne ho be kire
na nanom be kransuo ne ntebe fra brochi abenom amanyofo kra de wonu sie sika mu wia dada enti mimi nu mi enu ne wo be kire ti wo so mimi nu mi enu ne sorry ne ya ka bibi de che ya hemfo a wonmo ahye nhwe ha atena se ama wo mu kro Galamsey ese na amanyofo a omu dim tintiman a omu ese no mom yemfa asumdie na baako so a ka betimi aka ne se e ka yewura omra bonten na akonfo no mema ye wo ne se ma konfo bia so nko site enko ya mamere biem ye kopa mi se makwa ejira nkrofo bi se me ya na dem do atra duro so oh dabi se de aduru no on se maka ju se aduru tam so se ka no kore e se akom na ye kom e proof o de bia na nana se hwehwe nana se ne de atwam me ye Galamsey so boa ye bobom bi because me maboa me atubi egu enye se bia mato asase se sunsun mumwa aboa ma nipa ne sika na ba aba na sika ne ba no na o se asase no because oh metima ka se Galamsey maboa ama ya se no dabi ma menka de ho so ti ase uyi mi firi mu enye ye me ni machine a me kotu asase gigigigi me se mi wu nsa nya nyanko ma de de ambre nyi gold ne ma wo no de enye se me kotam ade abra wo fie asase no o se ne ko no na me tweba me metima me watwa pit e de pit na to ho ma me just 1 week pit no se me ma o breaki wonderful o free pit ni mu a because ansuo no ye ya amamre ne ma no open nantwi o open dwan o me de be ma wo pa me ba me bibia wi a me ba be bawura warehouse ana ware bank ayi sika no de ma channel ni na ma jime percentage obi oni mi wo se ko bi nim se me de se upa land ni gold ni ho land we gold ho ye se ma won to me moto we metwi gold ni firi aba mo wadi o se me na me fro baby amete na ba yi me so ti ase me budan na gua me go etini ya tena se oh metima ka se ope konfo a waboa ame ya tu kokko agupa dia medican e wo Galamsey nsem firi se omutimi koto asase no omo ya adwuma na enkoyi a na obefre me meme na koyi a menatu meme na koyi ama natu ti se ankoyi na oja ato ho a kokko ko ntimi anye but wo mu anti ama na asase ase koko nyame ama obi kura sa kotomako okay so ti ase eti ye akonfo no eti mi so obi ka se me ma ya Galamsey a emu nchirechire mu na onni ene wo da so boa majai asase se intira aha mesim na no munnim no mato atwene ti chana fo no frɛ me omunya me biem na say ya kasa wo hede ni umbezenya me fa ntu bia ya de betu bia abusianti ya sori so ye ko Nyansapo so ni mon subscribe na mon share na mon like mfo adwen tento ase ma me ma munyina mo ene hwa wo jan ha me din ni abusiapani owusu aduom kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwandewa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni muhu duanani wie klaman wo yesofo kra wonye yie bi tontonte ye no sa na ye fa Nyansapo abone ntakra na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa oda woro mantuma ye fe ni din de sei ni din de obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam ne honhon hia na amerika sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame